Ubu eni diem. Yemfa ne kese pa nka so nyame ye. Na nadoye hodada. Amen. Eye otumfo nyankopon adawro manti. Ane ye won kwa ane ye ahoden. Obi pese nka onya enkwa a menu mienu ye nyan enso anya ne saa. Sa. Obi pese nka onya enan nante te sede menu mienu etimi nante ba asori fie ha. Enso anya ne saa. Obi pese enka ono atimi hye na taade. Te sede wa watimi ya hye wataade. Na odi aba nyame fie ha no. Enso anya ne saa. Se ewurade mobro hu aso yenso. Na ye won kwa na ye wohoden na ye tiase a obu ani diem ye ka so nyankopon oye na nadoye no ehodada. Amen. Amen. Ono anu kwa gidi asori esom no no se oni pade ne hoto ne so a Bible ne tena yen se oma ade nyina diboa no ema ni wie ni ye jeme so amen. Amen. Osaya bambofo nyankopon sa nyankopon yi se onipa gini di na ma na kwan ye pe na ode ne wo hye ne nsa se obo nipa ho ban obo nipa djuma ho ban obo nipa bia busua ho ban a enwo mbadem ne kekan ye da se nyankopon ni ebo ne din yenka se oye na do ye hodada. Amen. Na David bompa ye bi o se awurade sade ma won yi afo si do so fa oh wono sori tie ye ni pi
Yes. Eye nipa bebre na se yenkra se. Oni Yeni nkwaje wo Nyankopɔn mu. Na wo awurade. Woni me kyem. Mani mo nyam ani mi tiri pagafo. Me de minim no sufre awurade. Ya de ani be suma fra awurade. Na oje me sufre ne be. Na ono na beji ye sofre ne be kokoro so. Me koda me da. Na eba se ye koda de yada. Me nyane. Eba se ye nyane a na wo kura ye mu. Yes. Me nsuro nkrofo pempem abo. Esa Nyankopɔn ye wonti. Awurade so ali ye. Me nsuro nkrofo pempem a. Da wo boy ho nsraban hia. Enti ye mpa bo mu ye sra awurade se. Awurade nsɔre. Na wa meje ye. Na omubu atamfo bodwe. Na omubu abonefo se. Na awurade a ye boni din no. Ono ne nkwaje wo no. Oman so ene awurade nsa beba. Wo gidi aka. Amen. Amen. Bon sem ga sefa se wa Yesu bia no nyam. Onsem. Se ye yi nyame aya esefata. Papa. Ya ye pension fi mu sa de e ya ye ho a ye research. Na no oman we mu ye oman Ghana na mu se obi awu. Na onipa ne wu ye no na account me ye $40 million. Okay. And then account me. Enso awu. Mame, account send them. Are we some home ni say? Since here obi share ni mobile money account mu a awe 0.03. Trainer that's on person wo yi but ontimi ni. Hallelujah. Amen. And MTN for it me hwe wani mu say no ma send no message. Recharge more. Omu ni me say de da so no esu a. Nesika. Now so oti asi. Wo nkwan. Eno na ya de titiru. Hallelujah. Amen. Amen. Ye be kanya me asem. Aseda etoso mienu. Ebe kwa ama me mpanyi. Say ye mpa aboyi mu. Empanyi yi mi say enne memfa awurade anu masemura. Asem be na ye ka kire mpanyi. Amen. Jeme so amen. Amen. Me free fie ba me nim se me betufo. Nya kwa me ne yes kakra. Ni bedu ya na sankafo panyi frɛ me sɛ memfa nyame asɛm mmra. Be say 5 minutes ni. Na chance bi wɔ hɔ a ye de ma wa. Ye mo tonkore. Jeme so amen. Amen. Safeda. Opportunity bi wɔ hɔ. Na ye de sawo sa. Me pa chawo. Ye mo tonkore. Ene nyame be fa me mu aka asɛm de akyerɛ wo. Jeme so amen. Amen. Na ene me ba won kyɛn a nanu ni na empanyi abɛhyɛ adwumayɛfoɔ den. Asɔfoɔ, atifoɔ, adwontofoɔ, asɛmpakafoɔ. Yɛba yɛbɛsra ma ɔman Ghana. Yɛsra ma no kwai gidi asɔre. Yɛsa sra ma dodo a enne ɔmo ba awurade nkyɛn. Gyeme so amen. Amen. Na ne yɛ mpaebɔ ne bota yɛ ne sɛ awurade bɛgye ɔman Ghana no kwai gidi asɔre ma emfiri ɔbonsam nsɛm. Enti ne me yɛ odiifo yi deɛ me ne adwontofoɔ ne ɛbɛyɛ adwuma. Topic a honhom no ɛde ama me ne sɛ emprempren me ne akra a ɛde ahyɛ mu bɛka ne sɛ awurade mɛgye yɛn mfiri atamfo nsɛm. Hallelujah. Amen. Gidifoɔ wɔ nnwom bi awurade mɛgye yɛn mfiri atamfo nsɛm. Obuo ne anidiem ɛnanom mo mpagya ama me.
Jesus Christ oko na wodi de chija ye no hom ne se men kan kire yen se ene awurade beji ye fira tamfo nsem Amen. wo gidi aka amen kese ye Amen. enti nanso mpa boyi se obete wo ho afiri bone ho na obehwe wo kwan yie na bema wo kwan ye pa ewo awurade timu a yehu ase men kan kire wo se awurade beji wo fira tamfo nsem Amen. Psalm 11 verse number 6 to 7. Any massive name. Psalm 11 verse Yes. number 6. Or say, yes. Obama Asramaya Durabonefo. Bible say, when the papia, what's your sassy way so? Nobody said, when the bonnet nante. No, the bonnet but not here. You who are some in cancer will say, Obama Asrama Durabonefo. Or say, Ojano Sophie. Yes. And then from a dairy. And no one could much of Bra. Now running your training. And Papa Butayeni. Pa. Bible said, on Yanko Poa. Ya body do what die way mono. Why ya or training? No pay a centene. Na ope asentrene. Yes. No, I say, one more training. Na obiara empire boy obetre na be ho akwan yie no obehunu awurade anim je so amen. Amen. Enti nanso mpa boy awurade pa ho te Sa. nanso mpa boy awurade hwehwe se obeyi trene na ne trene anante. Pa. Se ukura boni bi mu a jai boni no. Kwasem. Se ensensam bi se mu a yinsensam ni firi mu. Oh. Se wonu onua bi enkasa be bataw ene ne nkobom ansana botaya awurade se me meka nanum asem na woni yem fira tamfo nsem no ebetimi ayi adwuma je me so amen. Amen. Onyame mpe bone Dabi. Kwasem. yemfa bone mmɔ mpaye Pa. yemfa nyisayi gu mmɔ mpaye Oh. yemfa kayo mmɔ mpaye yemfa konkonsa mmɔ mpaye Sa. yemfa dutu mmɔ mpaye. Oh yes. Hallelujah. Amen. Na enam Isaiah so ebema awurade ebeji ye fira tamfo nsem na ohaw ne amania bi ada yen so a ye de abra awurade anim no owura Yesu wo tumi say oye ye ho nsenchene na esi ye je me so amen. Amen. Minim ohaw ne amania a wo de aba ha Pa. ena minim susuye ene botaye a wo pa say awurade ye ma wo Oh yes. na so won konkuru se me say men kan tira ka gina say oni pa hwa ne ho yie na wo mo kwan atene a awurade ne wo ho. Amen. Na se awurade ne wo ho a bibia ne wo ebetimi ayewo je me so amen. Amen. Bon sama wanya ye mu kwan bebre no ne nyina ne se enipa nsuro bone enipa ye nsuro bone onipa ya bone a ne yam ense no. Dabi. Hallelujah. Amen. Se onipa kobone ho a ne yam ense ne se okobone ho Hey. enti obi ye no kwai gidi ni na wo ye bone asami wo a wote a osi we de enye gidi ni na yes a enso nkom na gidi ni aye Pa. ye be ka urade asem na de obete wo ho na be mo wakwan ye pe na be hwe wakwan ye no ene wo ne se urade beji wa fira tamfo nsem je so amen. Amen. Daniel chapter 3 verse number 1. Daniel chapter 3 verse 1. Sami Daniel 6 verse number 1. Yes. Mema mensa woja phone. Bible say enipa bi tena se a omo hwe omo kwan yie na omo tere wa urade anim me bataw omo ankoboni bia ho nanso
ɔbɔnsam ɛde yɛn nso bi to wɔn anim gyeme so amen Amen. me nuanom adiifoɔ me papa nom asɔfoɔ ɛnanom a yɛde ahyia mu sɛ mmerɛ bi duru na yɛkɔ nsɔre ne ɔhaw ne amanneɛ mu a mepakyɛ yɛ ntintim gyeme so amen Amen. wɔkae korintofoɔ mu adi nkan ɛti du num kyekyɛmu a yɛ aduonum wɔtwe a wɔse me nuanom adɔfoɔ muntintim na monhihim na monkɔ so awurade adwuma mu daa na monim sɛ mo berɛ ɛnyɛ kɔ wɔ awurade mu halleluya Amen. mmerɛ bi adu yɛde Shadrach Meshach Abednego ne yɛde wɔn akɔto wɔ gya mu mepakyɛ wo na ɔmɔnyɛ abɔnefoɔ Dabi. na ɔmɔyɛ atenenefoɔ te sɛ yɛa ɛnso mohunu nsɔhwɛ kenka Bible bra Ɔhene Nebukadnezar yɛ sika hɔni. ɔhene Nebukadnezar ɛyɛ sika hɔni Ne tenten yɛ basafa aduosia. yes Na ne tɛtɛtɛ basafa nsia. Wɔde si Juda asase ta ɔba ɛna wɔde asase si so. asase bi so yes Na ɔhene Nebukadnezar soma a ɛna ɔhene Nebukadnezar soma a yɛsɛ sɛ ɔnkɔhyiahyia amantam ahemfo. yɛnkɔsiesie amantam ahemfo nyinaa Nakoma, yes amradofoɔ, atemmufoɔ mpanin, bra nsanafoɔ, yes mmaratwerɛfoɔ, atemmufoɔ, yes ɛne asase so atumfoɔ nyinaa ma ɛne ohoni a asase so atomfoɔ nyina mmra ohoni a Nebukadnezar de asi wɔ so ne ho na dwira. ɔde ohoni bi asi hɔ sɛ Mo ba bɛdwira. hallelujah Amen. mɛsɛ ɛna awurade ngye yɛn firi atamfoɔ nsɛm Amen. gyeme so amen Amen. Nebukadnezar kɔyɛ ohoni sɛ mmarima mmiɛnsa yi ɛmɛkoto no mo nso Yɛbɛdwira ohoni. hɛ me maame nom yɛsoma awurade no ɛbaa sɛ yɛkɔ yɛn anim awurade mu no wowɔ hɔ a ɛnso bi tumi bɛhyia wo prɛko pɛ nanso sɛ wogyina a awurade bɛgye wo hallelujah Amen. sɛ wogyina a yesu din mu ɔbɛgye wo nanso enipa kwan nyɛ nsɔre to onipa nam ɔhaw ne amanneɛ mu a na ɛyɛ ne sɛ gyidi nyame ne ni hɔ obi te ha wo ɔhyɛ koogyan wakɔgye soobolo anom Pada. mese obi te ha wɔfiri adiifoɔ akɛseɛ wɔ ɛyɛ ti ɛne gyidi asɔfo wɔ ɛyɛ ti akɔgye soobolo anom agu ma yɛfia bɛtena ha nyame bɛ na wodi n'akyi hallelujah Amen. Ọ̀húntì ni a máa ní ẹ̀dọ́ sọ. Ẹ̀yẹ́ dẹ̀yẹ ẹ̀yàmí bẹ́jọ́. Ẹ̀yẹ́ dẹ̀yẹ. Bẹ́jọ́. Ọ̀húntì ni a máa ní ẹ̀dọ́ sọ. Ẹ̀yẹ́ dẹ̀yẹ ìrọ̀lẹ́ bẹ́jọ́. Ẹ̀jẹ̀ sọ. Bẹ́jọ́. Ọjọ́ tún ní màmá ni ẹ̀dọ́ sọ. Ẹ̀jẹ̀ tẹ́sẹ̀ yẹ ẹ̀wúrẹ́dẹ́ bẹ́jọ́ mẹ́. Ẹ̀jẹ̀ sọ. Ọ̀bẹ́jọ́ wẹ̀ wàbẹ́jọ́. Ẹ̀jẹ̀ náà. Ẹ̀sùn ìrọ̀lẹ́ bẹ́jọ́. sɛ woyɛ ohutini wɔ ha a ma menyina nnwom wɔ esu ka asɛm bi nkyerɛ wo ɔbarima bi tena ase a yɛfrɛ ne David onyankopɔn po sɛ wontumi nni Israel so bio ɛna wɔn kronkron nam odiyifoɔ Samuel so akɔ Isaia fie te asɛm no yɛ kɔ Isaia fie sɛ odiyifoɔ ne nkɔ fie hɔ na hɔ na Awurade asiesie ɔhene de ama Israel arɛwosɛm a wɔn sɛ Samuel kɔɔyɛ no na papa a wawo ɛba te asɛm no yɛ papa a wawo ɔba na wafrɛ ne ba panyin na ɔde no aba odiyifoɔ Samuel anim wɔn kronkron ka kyerɛ Samuel sɛ ɛnyɛ wɔ no a ma ne nkɔ na wasa frɛ obi ɔsɛ ma ne nkɔ ɔfrɛ yɛ awie yɛ
papa na nkai say o baby your friend David oti on witini wa man ye dos now so ye den ya hallelujah Amen. hona won konkro esi wodifo no so ana obi say Isaiah enti o man nyina ni ana hona duru ache no obeka nanum ase o say aka akuma ano so hwe nwan ono de o wura nwan na o hwe nwan hona won konkro ka che Samuel say ka che Isaiah ne man etifie ni say de wote nwura mu de owo o hwe nwan no say o ma fia ye nyina ye ntena ase o hu tuni wa man ye doso now so ete say den a Ewurade be jewo hallelujah amen Adolfo bibi onye me yo na Yesu abo Yesu abo Yesu abo Adolfo bibi onye me yo na Yesu abo Yesu abo Yesu abo Anantia na dunyina Yesu ye nyare Yesu abo Yesu abo Yanantia na dunyina Yesu ye nyare Yakubu amen hona David baye na won konkro ka che Samuel say sra ne ngo na wei na mesi ni say onsi so anamu de wona mu bi Ewurade ni mu na so Ewurade hwehwe tere ne abrabọ na afiri ho na nam so ama Ewurade age wa firi atamfo nsem teme so amen Amen. read the Bible Daniel chapter 3 verse number 3 yes ana amantama hemfo yes amakoma amradofo atemufo mpanin yes nsanafo mratwerefo yes asase so senfo nyina ne atumfo nyina behia so wo begira ohoni a Nebukadnezar de asi wo no sa oboba be twira ohoni a Nebukadnezar ede asi ho no na wo begira ohoni nanim ana oboba gyina ohoni nanim na ese bi tia mu denden se na sa esale tiamu de ni a mu nkrofo ai aman amai ene kasa hodo ene kasa hodo ho oka kire mo se waka kire mo se ebra mo beti aben ebra mo beti aben oduje sankuo ene oduje sankuo sambuka sankuo benta yes entente ben read the Bible ene sankuo hodo nyina ne ene sankuo hodo nyina no mo hwe fom nso sika mo honi a fom nso sika honi enso a sika honi no Nebukadnezar de asi emra wo hina hyere no ene nye sika honi o obi ti ha jidi ni pa jidi ni ene ono ankasa ayi ne phone se obesom no enti wontimi mmom paye wadwe ma ho so odifo ntimi mmom paye esan TikTok hallelujah amen why sika honi wo ya pen so na wo som no ene do kwai didi asore matimi ba nyame fie ya mpabo na o chate hi hello how are you doing I'm doing fine what's up adeku uti nyame fie bon paye sika woni na wo som no but what dem ma ho so hallelujah amen ye bon paye o wo ba wo sa wo flo wo difo bi na wate wona o send message awo nyame fie ye ka nyame asem wo be komu no no obi afa ne phone enye Bible na wo kan debi on ko onu obi chate den de on ware kura de na na asem omobo wo be ko na wo chate ne ge na wo chate ne boy no tinya be fie e bo mpaye esika woni na wo sum no but woni hallelujah amen oyina isika woni say ekuro mu nyina som yes verse number 6 na de won hwe asen sori no na say onipa bi anhwe ase ansori a edon no amu wode ne beto oja efa na mfa hallelujah amen Ewurade meji efiri atamfo nsem Amen. de wanhwe ase ansori sika honi no edon na mu de beto efa na mfa no nyame so enye yize enye sa jidi asori a yeyi enye yize se obi se opese wonya nkwaje ema wo kra ye wo asem nkanche wo se omfa ne yize yes jeme so amen amen ye wo asem wo na ba wo sofo ani mu a wo ka na ya wo den na so jiso ogina Ewurade asem so tufo ya se obi na obi tifie onye ne hwe osori a na odi na tem wo be ka kire wo sofo
We have some now, Nippon so commit me up bono. Or never know dinner time. And so also didn't have some cocoa, you want to was a hurry. The Bias to pay or dinner time, I say, or dinner time. Jimmy so, Yapasia call heaven, me battle, and ye say. Now so, yet team, Sally and Marima Bassay, a team warrior, Yellow Sana rather say, me can't say, or how near Manubia with Namuno, say, wood team Timwa, a rather better for a town for some Jimmy so, Amen. Amen. Kekama. Daniel 3 verse 7. Yes. Enti amane te aben. Ana amane nyina te aben. Senko. Yes. Sembuka senko. Entaben. Yes. Senko wudo nyina ne je pe no. Omote senko wudo ne nyina. Aman no. Yes. Enkrofo. Ene kasa wudo ne nyina hwehwe Read ase. the Bible. Asore sika honi ande buka se je si wo. Aman ne nyina sore ya. Hwehwe ase. Ana mo hwehwe ase. Asore honi ande buka se je si wo. Ana mo sore sika honi ya. Santi be no ameza. E si wo. Ha obi nim say baby a wɔkɔ mpa pa ɔkɔ mpa boyi ɛde nyame fie na so ɛsan sɛ yaya ne sɛ asɔfo dan mu nti wɔkɔ onim ho ma ti ne mutu ne fu sɛ baby a me wura yi nyame ni hɔ enso ewura hɔ kwa betena jeme so amen amen yɛte ya yɛsum nyame wo hwɛ mpanyin ne adifoɔ yi a me ba kyɛ obi ani hɔ a ɔbɛfa ne yire akyi na onye gidi ni jeme so amen amen osofo bi timi fa ne yire ti ne yenya asore ma e ka bi ma no se enye sofo no a onko na aso dem ne ho aye ma wo be ko na Kristo sum ni nyam sum ni no te ho onim de wo ye onim so obo nyame di enso wo sore sika honi hallelujah amen ye wo se enami tu ye fo na ye titim na ye wo aka ye ho na de awurade mpe ene bone na say ba kuya kwa ye dia awurade ne ye ho jeme so amen amen santi yes ebre no amu kediafo bi baba tutu yudafo ano ana kediafo bi omo na ba jidi sumnim omo bae batutu ano ana omo ba betutu yudafo na no wo ka kire wo hin Nebukadnezar se ye sia wo ti ho wo ho a ma me na obi abo ni mu wo be ka asem bi o pe de wo be ka na o de ko they say mama eno na ba jidi asori we hallelujah amen opa dia wo be ka na o de ko say suma sesei na edi eja be to asafunim na ma asafunim wote na ono ne tro na nani age na odidi na wonom ei wa wie ye beba ai wa wie ye beba I don't forget that mass. Me say obi wo je awurade adi. Na oni awurade anante a ye wo say awurade be gina wati. Je me so amen. Amen. Ana kadi afo bi. E ba to Yudafo na no. E ba to Yudafo na no. E ba ka kire wo hin Nebukadnezar say. Onipa bi a onye di quality di ni etimi aba difuo mu etoto ya no. Senchire ni. Odifo bi a onfira awurade etimi aba asofo mu toto ya no. Opusumsum ni bi
etimi aba asankafo mu toto ya no ese asɛm a obi aka akyerɛ wo nti odifo hu ni adifo a na watwam ɔne ne nkasa ɔsɛmpakani ewu ni nya sɛmpakani a ne watwam ɔne ne nkasa ɔsɔfo hu ni nya sɔfo a ne watwam ɔne ne nkasa ɔnkɔ no kaadi ani bi ana abɛtoto na no hallelujah amen keke babu mami wo bɛka kyerɛ ɔhene Nebukadnezar sɛ ana bɛka kyerɛ ɔhene Nebukadnezar sɛ ɔhene nyankwada ɔhene nyankwada ɔba wo nkyɛn asa ɔdɛdɛ odi kan hyɛ aseɛ wɔ ahɔho a ano ayɛ dɛ ɔhene nyankwada na ɔhene wote hɔ a na woti mu ayɛ wo dɛ hɛ odifoɔ deɛ ɔbɛn ho na ɔka kyerɛ sɛ woyɛ odifoɔ wɔaseɛ o mebɛ sɛ mede woyɛ biribi no hɛ ɔno na ɔhwɛ ne yie hallelujah Amen. deɛ ɔbɛn ho na ɔne wo tena no na ɔpɛ sɛ ɔka ho asɛmpa no sɛ ɔne na hwɛ ne yie ɔsɛ ɔhene nyankwada wo ɔhene wo ɔhene wɔhyɛ mmara sɛ wɔde kan hype ɔhene awie yes ɛna ɔbɛkyerɛ ɔhene ɔhene wo na wohyɛ mmara sɛ onipa bi a ɔbɛte abɛn onipa biara ɔbɛte abɛn ɔbɛte abɛn adurujɛ sankuo yes sambuka sankuo read the Bible bɛnta atɛntɛbɛn Atɛntɛbɛn. ɛne sankuo ahodoɔ nyinaa ne ɛne tiɛ sɛ no nkoa wodoɔ nyinaa no wɔnhwɛ ase nso sika hɔ ni no ɔnhwe ase na deɛ wɔnhwɛ ase na ansɔre sɛ no onipa bi anhwe ase ansɔre a wɔde ne bɛto ogya ɛfa nam wɔde funu ne no bɛto ogya a ɛfa nam funu no nim yudafoɔ bi wɔ ha na nyamesomfoɔ bi wɔ ha a wodi todifoɔ wɔ bi wɔ ha adiifoɔ bi wɔ ha asɛnkafoɔ bi wɔ ha asɔfoɔ bi wɔ ha ɛma mpanimfoɔ bi wɔ ha Wodi wɔ sisi mmeranteɛ bi Babel wɔ ha asase ɛmabaawa bi wɔ ha yes sɛ wode wɔsisi bɛbɛ asase so sɛ nsɛm na hwɛfoɔ awurade de yɛsisi yɛ sɛ yɛnyɛ awurade adwuma sadak yes misak Misak ɛne abednego ɛne abɛdenego ɛmɛɛma yi mu ha ɛmɛɛma yi mu mmarima yi wɔmu ɔmu mu wɔ hene hallelujah amen awerɛhuo ɔhene Nebukadnezar onipa biara wankoto ohoni no a ɔgye mu ɔgye mu Sadakia Misaki Abednego so wankoto ohoni ɔgye mu nyame bafo ani hallelujah hɛ ana mmarima mmiɛnsa yi yɛkɔka kyerɛ ɔhene sɛ mmarima mmiɛnsa yi ɔmo mmu ɛfiri sɛ nyame a ɔka sɛ yɛnsom no wansom wɔ nyame no brɛ wansɔre sika hɔ nea wode asi wɔ ɛna nebukadnezar bu fuiɛ ɛna abufuo kɛseɛ ɛsɛ Nebukadnezar mu ɛne aniberɛ kɛseɛ ɛne aniberɛ kɛseɛ sɛ wɔnkɔfa sadak misak ne sɛ abednego ɔnkɔfa mmra Sadrak Misak ɛne Abednego mmra ɛna wɔde mmarima yi baa ɔhene anim ɛna wɔde mmarima yi ɛba ɔhene anim na nebukadnezar bua se wɔn sɛ ɛna ɔhene Nebukadnezar ɛbua se mmarima baasa yi sɛ sadak misak ne Sadrak abednego Misak ɛne Abednego moboa pa na mansom nyame ɛyɛ boapa na moboa pa yɛ na mansom nyame na nana mansɔre sika hɔ nea mede asi wɔ no read the Bible afei deɛ afei deɛ moasiesie mo ho sɛ me ma mo chance masiesie mo ho sɛ ɛberɛ a mobɛte abɛn ɛberɛ a mobɛte abɛn oduruyɛ sankuo odurugya sankuo sambuka sankuo bɛnta Bɛnta. atɛntɛbɛn Atɛntɛbɛn. ɛne sankuo ahodoɔ nyinaa let ne the deɛ no gospel go mobɛhwe ase asɔre sika hɔ ni no anaa asɔre anaa na sɛ moansɔre no na a ɛba sɛ mansɔre a ɛdɔn no amu ɛdɔ no wɔde mu mbɛgu agya ɛfa nam fonoo mu hallelujah amen ɛwɔ a na bonsam de ehu ato yɛ so nyame adwumayɛfoɔ ɛnanom a yɛde ahyia mu ɛwɔ a na bonsam de ehu bi abɛto yɛ so wowɔ hɔ a wɔyere yare na ɔba so ho ayɛ hye na wonsa ni sika wɔ bɔtɔ hallelujah amen na diifoɔ kronkron a ɔgyina awurade anim ka sɛ yɛwu asɛ ne wahyɛ kɔmtoro ne wafrɛ maame bi maame honhom no de abɛkyerɛ me sɛ mempam koogyan baako 25 wowie a asikyerɛ ne sɛ abɔtɔ mmiɛnsa yɛmfa nkɔ nyanka fie na maame no aka sɛ okay mate odiifoɔ ɛneɛ yɛn nyinaa yɛboaboa yɛ ho
na yɛ de akɔsi dɛbi maame yɛwu asa wo nka ho fa kɔɔgya ni sika nyinaa fa brɛ me na fa sikyɛ ni sika nyinaa fa brɛ me odifoɔ woyɛ sure woyɛ sure wogye yɛ woni sika nti wode akɔhwɛ wo yere oba yɛwu asa ɛmfa awurade akwan so ehu abonsam ɛde ma yɛ nyinaa no sɛ wonya ntobo ase atintim awurade bɛyi wo hallelujah amen bonsam hunahuna adwumayɛfoɔ obi a wobɛyi w'adwene mu sɛ wobɛsom nyame yie no me se nkunimdie ɛwɔ hɔ ma wo na nsɔre akyi bia ɛyɛ nkunimdie gyeme so amen before promotion there is commotion ansa na onyame bɛtumi apromote wo no mebakyɛw you have to go through some circumstances me ana meka ma sɛ me se before promotion there is commotion obi wɔ ha na wɔbɛgyina na wɔka the story of Joseph na wɔde Tafo mebakyɛw wonim nsɔre ahodoɔ a Joseph faa mu ansa na Onyankopɔn pagya no hallelujah amen nipa baako yɛde ne to amena mu yɛatɔn ne de na to amena mu yɛyi no yɛde ne kɔ Misrim ɔkɔɔ a ɔnyɛ bɔne biara yɛde ntora to ne so yɛde ne kɔto afiase hɛ ebi a unnim sɛdeɛ experience ne teɛ wɔ afiase emuna mi kɔhwɛ obi wɔ afiase me ne odiifo same mu ne kɔɛ na wɔgyina mu sei wɔbɔ mi din na mɛwura hɔ n'ani sei ɛna na mi hu n'ani baako pɛ ɛna mi hu sɛ ɔbrɛ ɛwɔ afiase wɔ yɛde Joseph akɔto afiase ɛnso wɔn mpaaba na Joseph asodayɛ onipa bi asodayɛ ka kyerɛ Joseph ama Joseph aka kyerɛ akyerɛkyerɛ dayɛ asrɛkyerɛ ne sɛ si wo yɛ a kae me woyɛ odiifoɔ wobuabuo mpaabom na wamboawa ɛma aworɛ ho da hallelujah amen bɛrima ne kɔɔeɛ no asantefoɔ ne kaa sɛ ate yie dɛn ɛma mfie bɛrima ne kɔɔeɛ no Bible sɛ wankae Joseph a akɔpem mfie mmienu akyiri ɛno kora nka wɔnkae o ɛyɛ Onyankopɔn a ɔyi wɔ nipa firi ɔhaw mu ɛna ɛkɔ so Pharaoh dayɛ ɛhɔ na ɔkae sɛ ɔwɔ afiase ɔso dayɛ ma barima bi kyerɛkyerɛ mu saa ma ne bɛm ɛno ka kyerɛ hɛ yɛwɔ afiase barima bi kyerɛkyerɛ dɛ ne nyinaa bɛ mu pɛpɛɛpɛ ɔsɛ soma me yɛkɔfrɛ ne mmra soma me yɛkɔfrɛ Joseph ba ɔhene anim dayɛ ɔhene asom nyinaa na Joseph akyerɛkyerɛ ɔhene hwɛ n'anim saa aberanteɛ kuma no wɔhwɛ animdifoɔ professors doctors ɔmo a kita masters ne wɔhwɛ ɔmo anim saa sɛ mo sɛ moantumi ankyerɛ mu deɛ a asase yi so aduane a wɔha nyinaa no mede hyɛ Joseph nsa bɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha ɛnka yɛpɛn nso a ɛnka Joseph yɛ minister for food and agriculture ɛnsi wow ɛna ɔyene ka kyerɛ ne sɛ Joseph wei wɔwɔ deɛ mahini pɛ na wɔntena so yɛka nyinaa mede hyɛ wɔn nsa enti Joseph na ɔsa yɛ vice president nipa mmienu ɔwɔ di 2 positions ɛnso ɔfa ɔhaw ɔfa nsɔre mu ansa na deɛ Awurade kaa ne dɛ ɛbɛm hallelujah amen read the Bible na sɛ ma nsɔre no a na sɛ ɛba sɛ mo nsɔre no a ɛdɔn no amu wɔde mbɛgu ogya ɛfa na mfuru no mu mɛde mo kɔ akɔto ogya a ɛfrɛ na mfuru no na onyame bɛn na ɛbɛyi mu afiri me nsɛm onyame bɛn ɛna ɔbɛyi mu afiri me nsɛm ɔhene gaga yaba mekɔɔ secondary school sɛ mekɔ Sunday asɔre a ɛnwom ayɛ me dɛ mommoa me na mene no kura yes ɔse yɛwɔ nyame bi wɔ hɔ a ɛnwom na meto wɔ nso woni sɛ mekasa ɛnwom na no hallelujah amen yɛwɔ nyame bi wɔ hɔ a ukuada pɛ na ɔyɛ Nyankopɔn enti deɛ frɛ ne sɛ kuku da pa akuku ɛnyɛ saa ɛne yɛwɔ nyame bi wɔ hɔ so a kwasi da pɛ ɛna ɔyɛ Awurade enti deɛ frɛ ne sɛ akwasi dɛ gye di Nyankopɔn no deɛ kwasi adaba a ɛdwo adaba a ɛbena da kuku ada yɛwɔ da efia da mɛmɛ da bɔnsɛm anyame wei na Nebukadnezar wura fi sɛ yɛsom nyame a wɔte ase na saa yɛ Nyankopɔn sɛ onipa de ne woto ne so a n'anim ngu ase daa na Nebukadnezar wura fi hallelujah amen ɔse onyame bɛn ɛna ɔbɛyi mu afiri me nsɛm ɔbɛgye mu afiri me nsɛm berɛ Shadrach Meshach ɛne Abednego bua se ɔhene Nebukadnezar sɛ Meshach ɛne Abednego yes ɔbua se ɔhene Nebukadnezar sɛ ɛna ɔbua se ɔhene sɛ ɛhia yɛ sɛ yɛbua ewia mu nsɛm biara nana meka asɛm wei akyerɛ wo ɛhia
ehia yen say ye bua we mu se bia ye bua we nsemu bia mu hye ye nyankopon ye som no no ye nyankopon ye som no no betimi ayi afri oja afa na mfi mu betimi ayi afri oja afra na nim ponsam kasema ye nyankopon we onsam how be out the abaha ye nyankopon ye body di na nsuwi obeyi afri what amen o amen yare Amen. me say how the amania and so ye be out the abaha ye nyankopon ye body di na nsuwi obeyi afri Amen. eya wo wa ma bi da we kan Genesis chapter 18 verse 9 na abofo na ka kire Abraham say oyere Sarah oyi also want to madan say afeda sese memra no na Sarah nya oba Sarah teye no na wo siri wo trim every say de eye wo man wo nyina twam ye ko school science a teye say oba obra si a untimi wo hallelujah amen e ho na nyankopon bofo no hu say Sarah sere ano kan say ka kire Abraham say is there anything God cannot do? Enti bibi wo ha. Eyo nyankopon yo na. Okay, Genesis 21 verse 1 say, na onyankopon be hwe Sarah said ye wo kan no ebem say Awurade kan ebem say Awurade sa edina say Awurade no nante a obonsam timi nya wo hwe ponsam kasema no. Hallelujah. Amen. Read the Bible. Daniel 3:17. Yes. Share ye nyankopon ye som no no. Yeah, ye nyankopon ye som no no. Obetumi ayi afri oja afa na mfi mu na obedi afri wo hene nsem obedi afri wo hene nsem na se ama sampa na obedi ye afri wo hene nsem Awurade meje afri atamfo nsem no to nwom no mama Mata wo baso ba ko mi enu Yeah, you man no enyame. Oyi me fra atamfo nsem. Atamfo ani e dia ko. Me ye fra atamfo nsem. Afri wo hene nsem ye wo nyame bi obeje yen me nya ken kama me na se ama sampa empo ambasampa ohene hunu se yensom wo nyame no na yenso sika honi a odi asi wo yenso de sika honi a odi asi wo no brai eno na abufuhye se Nebukadnezar ma na abufuhye ese ohene ne ma na nanim tibia sachetia na nanim tibia sachetia ya ti Shadrach Meshach na Abednego Meshach eni Abednego obuase on se obi ha obeji asubo se jidi ni pe ene wabusua nanim tibia sesaye ana sesi a wo haw na ye bebre won ko a okom baabo duada na difu afre wo ye wei kanyi mu mompa ye man na ye wu ase obonsam beku no oba benada na difu asa afre no ye wu amom mompa ye na bonsam beku no ono nko de bia difu be fre no bonsam beku no ayire fansa sa hweme asemi wo osankafo 8 verse number 12 obi wo timi koye mpaabo oba wakoye 7 days na difu asa afre me bacho sori o difu asa afre no aka cha ne se ye wu ase onsan koye 7 days bio a whatever no keka asem no pe bacho tenase obi wo na kase onkoye mpaabo oba na difu bi saka no keka asem o nti nyame asem as Proverbs 8:12 osankafo Ecclesiastes come on Solomon sangafo edi nwoche enchemu yedumienu Bible says se odibonye ni di asambone empre oha odibonye ni se odi nsambone empre sai oha enti wo ba nyame betina yi ba ko pe na kire odifo wokọ tena ase na odifo bi so be yi ba ko empre oha within 1 minute otimi ya sa de ni nyina odi nsambone empre oha enti se Awurade kan ho asem se obonsa pese o ye obibi a pe no pe wa asem ba ko bi ni wa ye kire odifo bi no me ba tena ase na obeka kire wo na de obonsa ba ye empre oha na efe ne ye yi ni nyina enti obi betimi aba ha na won konkura ye ni ti ho adwuma okọ tena ase ya ni abeye ne nsam ho adwuma ufie abaifo ne ye uti ho adwuma ana asafo ne so ye asafo abaifo ye won nan ho adwuma ana ba bia o ye adwuma no onu so ye o ye fo ho adwuma anka sum da oni eboyem
enti di fo betima frɛ wo yɛ oti mu adwuma wo kɔtena ase ha na obi abɛyɛ wo nan ho adwuma na obi nso abɛyɛ yɛ wo nti ase oh ha na okay kan sɛ mo tirim ya bra wo hu mu mo me yɛ ndi honam akɔ n'akyi na honam no ne kodo tia wo ho na wo ne tia honam saa no ma me nu enhia gidi enya honam asɔre dabi gidi enya honam asɔre yamfa honam mbra gidim hallelujah amen enti yenya saa honam adwene no fansa sɛ ahwɛ Romans chapter 8 verse number 5 Paul can say me yɛn ntem ebetwa yes Romans 8:5 gidi enya honam asɔre ɛyɛ wo ma sɔre a awurade pra sɛ yɛde kɔ yɛnim yɛmfa honam mbam kekama me Romans 8:5. yes What say? Na wana honam fam no. Bible say when you bia honam fam no. Adwene honam adwene. What dia odwene honam adwene. Yes. Na wana honum no. Na ye no kwa gidi asɔre a. Adwene honum. Ye na honum no. Adwene honum. Adwene honum adwene bra. Na honam adwene yo wo. Na honam adwene de e yo wo. Na honum adwene ye nkwa ye asudie. E ye nkwa. Ɛne asudie bra. Every say. Honam adwene ye nitan. Honam adwene de e ye nitan. Tan onyankopɔn. Tan onyankopɔn. Na mfa no ho onyankopɔn mlas. Jacob chapter 4 verse number 4 was our resafoɔ munim sɛ ewiase adamfo fa yɛ ɔtan ɔde tan onyankopɔn. Enti sɛ obi gyina hɔ sɛ ewiase adamfo a na ogyina hɔ sɛ onyankopɔn tamfo. Enti saa honam adwene sɛ ba mu pa wogyina hɔ sɛ ewiase adamfo. Enti nyame tan. Nkwasɛm. Wote gidi mu na wo tamfo ne nyame. Hallelujah. Amen. Honam adwene yɛ owuo. Ɔse na mfa no ho nhyɛ nyankopɔn Na mlas. saa honam adwene no entimi mfa no ho nhyɛ onyankopɔn mmra nase. Na mpo antumi. Enti wo hɔ a wobɛhu sɛ obi honam adwene ne ba ne mu a wakɔ gyidi ne 40 years. Afei na wɔbɛbi sɛ adɛn nti na yɛworɔ mpaboa egu hɔ. Ayere. Enti ware baako. Wohu ne sɛ nipa no a honam adwene aba ne mu. Nanka. Obi akɔ gyidi onim gyidi sɛ deɛ si teɛ. Obegyae a anaasɛ funso bi tu na wa no aba. Ediifo no koraa sɛ ɔmo nyɛ hye bio. Sɛ ɔmo nneɛma kɔ yi. Ɔmo nyɛ hye. Honam adwene aba ne mu. Ɔbɛsɛ wɔkɔ. Nanka. Saa nipa yi so ɔyɛ diifo biara o. Obi tumi sɔre ɛna poma koraa yɛ yusu na sɔɔ da mfiri nyame. Mfiri nyame. Saa nipa yi nso wɔde poma ɛyɛ di mu Ayɛ da. sign. Master engineer sipɛn. Honam adwene aba ne mu. Ɔpɛ gyae na ɔpɛ bibi de Nanka. ɛde ahyɛ. Awurade nka wo nsɛm anim. Amen. Fa wɔ si hɔ yɛ kenkan. Ne nto so no. Na wahene bua sɛ. Ana ɔhene bua sɛ. Wɔma fo no no mpranso. Ebufusie ni nti. Ɔma furo no nsa ndɔre mpranso. Ɛnkyɛn deɛ yɛ wɔn sɛ adɔ no. Na wɔhyɛ mmarima bi. Ana wɔhyɛ mmarima bi. Ɔdɔm mmarima ahoɔdenfoɔ. Ɔdɔm mmarima mu ahoɔdenfoɔ. Sɛ wɔn kyekyere Shadrach, Sɛ Meshach wɔn ne kyekyere Abednego. Shadrach, Meshach ɛne Abednego. Ɛmfa wɔn kɔgu ogya ɛfa na mfonu no mu. Nyame somfoɔ yi bonsam nyaeɛ a deɛ ɔde yɛ ayɛ ano ɔde. Hallelujah. Amen. Nipa yɛde wɔn kɔto ogya mu yɛasa akyekyere wɔn. Wɔkan Acts chapter 12 verse number 1 a wɔsɛ wɔde Petro to afiase. Petro de afiase yɛ o yɛde nkɔnsɔnkɔnsɔ agu ne nsa ɛna yɛde bi agu ne nan ɛna asrafoɔ ɛnan a ɔsare mbɔ mu saa ɛnan 4 times 4 16 nipa baako nkɔnsɔnkɔnsɔ gu ne nsa ɔntumi nwane ebi gu ne nan ɔntumi nwane ne yasa ma 16 soldiers mo nsɛm nyaeɛ a ɛyɛ na ɛnyɛ yi saa o hallelujah Amen. ɛnu ti na atwa se yɛ bɔ mpaeɛ enti wokan 12 na aba n'anim a wɔse asafo no bɔ mpaeɛ ma Petro Safo no. me maame nom agya no nyamesom a yɛsom yi sɛ awurade bɛyi afiri atamfo nsɛm a moma yɛn dodɔ yɛn ho wokɔ nkotodua anim a bobi ma wo nua hallelujah Amen. ɔduntuni wokɔ nkotodua anim a na bobi ama wo nua duntuni odiifo kɔ ne nkotodua anim a na bobi ama ne nua diifo ɔsɔfo bɔ mpaeɛ a bobi ama ɔsɔfo gyeme so amen Amen. ɛyɛ asafo ne mpaebɔ na abaayewa bi a yɛfrɛ no Roda nyankopɔn abɔfoɔ akɔyi Peter na wahunu sɛ Peter ɛba na wɔka kyerɛ asomafoɔ no sɛ Peter yɛbɔ ne wo mpa yɛ dede no ɔba o ɔmo sɛ gyaa wabɔ dam bɔ wabɔ dam ɛnyɛ no korɛ Nanka. hwɛ nyankopɔn ɔwɔ yɛfa sɛ wɔbɛgye yɛn Sa. hallelujah Amen. Daniel 3 verse number 21. yes Ana wɔkyekyere mmarima yi. ɛna wɔkyekyere mmarima no Wɔn ntonto. Wɔn ntaadeɛ. wɔn ntaadeɛ Ɛne wɔn mmɔtire. ɛne wɔn mmɔtire Ɛne wɔn ntoma mu. yes Na wɔto wɔn gu ogya ɛfa na mfonu no mu. wɔto wɔn mu gu ogya a ɛfra nam funu no nim Ɛno nti. yes Sɛ wɔhene asɛm yɛ den. Na fonu no adɔ hyehyɛ aboro so nti. yes Mmarima a wɔde Shadrach, Meshach, aha ne yɛwuru sɛ
nyame wɔ tumi ɛbɛrima ɔmɛyɛ abrane yɛ akɛseɛ ɔmɛde Shadrach Meshach ɛne Abednego ɛkɔgu funu no mu ɛkɔgu ogya ne mu no ogyaframa no kum wɔn na ogyaframa no kum wɔn Wow. bɔnsɛm kɛseɛ ba awurade wɔ maame hwɛ yɛ o bɛyie efe na wohyɛ aseɛ bɛyie efe na wohyɛ aseɛ ɛna wakɔgye contract sɛ wode kɔ odiifoɔ bi so wawu awie o Pa. wawu awie me kurom maame fa me kurom nyɛ no manka obi deɛ ebi a me kurom dɔbɔ nso ahunu sɛ ɛyɛ me bra panyin Daniel Safo ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ nyame adwuma mu na yɛde contract na kɔmɔ obi wɔ kuro fuom wɔ ha sɛ yɛn ho adwuma wawu awie na ɔte hɔ no hallelujah amen onipa wakɔgye contract Hey. wafa ho akɔwu na obi wɔhene te hɔ yɛte yɛn obi apɔ obi pa sɛ ɔnka obi din ho asɛmmɔne Pa. wobɛdi kan awu na nipa na ɔbɔ ɔpaa no na wɔte hɔ ne wasakra na wɔdidi na wɔnom na wasa asakyera hɔ na na wabɛbɔ asu na wabɛyɛ odiifoɔ sɔfoɔ yes. na wawu kɔbɔ nsɛm deɛ ne wɔde wodi di adanseɛ mene ne ne di hallelujah amen hɛ ɛyɛ awurawo sɛm o yɛabɔ obi paa ɔhene na abɔ ɔmo paa ɔhene ne wuyɛ ɔmo a yɛabɔ ɔmo paa na kɔwu akɔwu awurade hu yɛ bɔbɔ amen keka baabu ne ma me verse 23 yes ɛmɛɛma baasa yi Shadrach Shadrach Meshach Meshach ɛne Abednego ɛne Abednego wɔtete wɔn hwe ogya no mu ɔna wɔtete ɔmo de fi wɔ gya ne mu ɛna wɔhene Nebukadnezar ho dwiri no ɔna Nebukadnezar ho dwiri na no ɔsɔre ntɛntɛm ɛna wɔsɔre ntɛntɛm obua se n'agyinafoɔ no ɛna sɛ wɔbua se n'agyinafoɔ no sɛ ɛnyɛ mmarima mansa na yɛkyekyere wɔn gu ogya no mu ɛnyɛ mmarima mmiɛnsa pɛ ɛna yɛde ɔmo to wɔ gya ne mu obua sɛ ha ɛyɛ ampa wɔhene ampa ɔhene na ɔhene bua sɛ ɛna ɔhene bua sɛ hwɛ mehunu mmarima baanan hwɛ mehunu mmarima baanan a wɔasane wɔn a wɔne nam ogya no mu wasa ne ɔmo nam nyɛ wɔ gya ne mu yes na wɔn ho ntɔkyema na mmarima yi ɔmo ho ntɔɔkye na maa deɛ wɔtɔ so nan no na tebea te deɛ sɛ ɔtɔ so nan no deɛ ne ne tebea te sɛ onyame ba bi bɔnsɛm anyame no Onsɛm. Onsɛm. ha yesu abadan nim Yes. hallelujah Amen. yesu akɔ gya nim Yes. ɛna yesu wɔ dan wei mu Amen. yesu wɔ dan wei mu Amen. sɛ yesu wɔ ha bibia ni hɔ a ɔbɔnsam bɛtumi de ayɛ Yes. hallelujah amen John 11 na yɛnkɔ na Lazarus awu na yesu ate sɛ Lazarus yare yesu ankɔ Hɛ, nyame na yɛsom no yɛnya ne ho nto waseɛ Paa. na yɛnti yesu ase yie ɔhohom mu Lazarus yɛaka kyerɛ yesu sɛ wadamfo Lazarus Ɛyare. ɔyare Adamfo yesu ankɔ yesu twɛn yɛn ma 2 days bae afei na yesu ahunu sɛ Lazarus wayɛ ne wawu ansa na wɔkɔ Oh. wote yesu ase sɛ hallelujah amen yesu kɔduru hɔ pɛ na Martha hunu no ɔka sɛ awurade yesu sɛ wowɔ ha a ɛnka me nua barima no wɔnwu ɛsiane sɛ yesu wɔ gyafruri mu nti mmarima no wɔnka Yes. hallelujah Amen. yesu sɛ wowɔ ha a ɛnka me nua barima Lazarus Kawanwu. ɛna yesu hwɛ Martha anim saa na ɔka kyerɛ sɛ Sɛ wogidi a. mimi ne owu sɔdeɛ ne nkwa Yes. deɛ wɔgye me die no sɛ wɔwu mpaa ɔbɛsɔ nkwa. bɔnsɛm a yesu a amen Sema Yesu. yesu sɛ ɔyɛ owu sɔdeɛ ne nkwa Pa. na deɛ ɔgye ne die no So wawu pa. menim nsɔre no ɔhaw ɛda wo so Oh. sɛ wogye yesu di a Yes. ɔbɛgye wafiri atamfoɔ nsɛm Amen. halleluya Amen. deɛ ɔgye me die no sɛ wawu mpaa Obesore. afei na yesu kɔ ɔsɛ ɛhe na mode ne tooyɛ Martha a yesu aka wei akyerɛ wo ɔsɛ awurade sɛ sɛɛ deɛ Wabɔn. wabɔn a Ɔdi ɛna ne nan. yesu sɛ manka nkyerɛ wo sɛ wogye me die a wobɛnya nkwa monyi ɔboɔ no halleluya amen monyi ɔboɔ no ɔboɔ no a yesu kaa sɛ monyi no wɔ a wabrabɔ mu no deɛ ɛyɛ hindrance buroni bɛka sɛ hindrance anaasɛ deɛ keteliw adeɛ a ɛsi wo kwan mpɛde a mu. ama yesu ɛntumi nwura wɔn nsraban mu no ɛna yi firi hɔ amen na yesu pɛ sɛ owura mu Pa. wode adwamammɔ asi wo kwan nti yesu nwura mu Oh. wode nsanom asi kwan nti yesu nwura mu Pa. wode kɔnkɔnsa asi wo kwan nti yesu ntumi nwura mu wode nsɛnkenka asi wo kwan nti yesu ntumi nwura mu Sa. yesu sɛ monyi wɔ boɔ no ɛhɔ a na oyi wɔ boɔ no na yesu hwɛɛ soro ɛna ɔhwɛɛ ɔbɔ mpaeɛ ɔsɛ awurade sɛdeɛ wotie me daa no yɛ wo nsɛnkyerɛnne
ɔse ɛntɛmpara Lazarus a wawu nnan no ɔsɔre bɔnsɛma Yesu a Amen. 4 days wasɔre Sorry. ah asɔre a ɛyɛ no kwai gidi asɔre deɛ honhoma nyame de ama yɛ Ano den. ano yɛ den Pa. hallelujah Amen. wote gidi asɔre wɛ no amu ani ane a menim baabi a pɛs wani gye deɛ ɛbɛba na enya maaye na awurade na mo nkonkron so aka kyerɛ yɛ ei nansa ya yɛ ɔyɛ nsafo na leta bi aba sɛ ɔbonsam pɛ sɛ ɔde stroke yareɛ ɛne yare ahodoɔ bi ba ɔman yi mu enti gyidifoɔ yɛnyɛ nsɛnkyɛnni ne yɛ nyinaa yɛ nom ei wote asɔre wɔ yɛ mu nhyehyɛ wɔ wow sɛmre nkobi anya stroke asɔre wɔ na yɛsa nsuo na ɔde fa homie gu so ne yɛabɔ so mpayɛ ne yɛde ama obi anom ɛnka kidney problem anka ɛba no so na nkɛkɔ Dialysis. yɛka ne sɛ yɛawo nim ɛna me nuana ka no dialysis yɛde woto so a wo sika yɛ sɛe yɛmu gyidi honhom no honhom a ɛwɔ ɔsɔre wɔ mu no mepatɛw moma yɛmbu na ɛyɛ yɛyie hallelujah Amen. ɛnyɛ gyidi a ebi anka wonte sɛ deɛ wotie ɛgyidi na asiesie wo ɛna ayɛ wo saa gyeme so amen Amen. ɛsɛ gyidi asɔre wɔ nti awurade bɛgye yɛ firi atamfoɔ nsɛm menyɛ read the Bible Daniel chapter 3 verse 26. yes Ɛna Nebukadnezar bɛn wogya a ɛfa na phone no mu.
na obua se ana obua se Shadrach Meshach ne Abednego osoro Nyankopɔn ko a osoro Nyankopɔn ko a mumfrɛ di mmra hallelujah amen wɔn yako ane ho wɔn yako ane ho wo yɛ dwama mo ako a ɛna wo se ko gyan Cheremia, Nyankopɔn pa cheremia. Cheremia no mi fa kwa pa no so bio. Akwa dodo ya kwa mi ga yo. Awana wa wo kra. Adafo wa na no kra. Asa uye. Ayana kwa wasuru wa mi se da mi ko yima. osoro Nyankopɔn ko a mumfrɛ di mmra ana Shadrach Meshach ne Abednego efrɛ di firi ojanim ana mo frɛ di firi ojanim na amantam ahemfo ana amantam ahemfo makoma ne amradofo ɛne ɔhene gyinafoɔ no ohyia sɛ ɔbɛhwɛ mɛmɛn ana ɔmo hyia sɛ ɔbɛhwɛ mɛmɛn hallelujah amen ebi asi wɔ Bible mu pɛ Joseph nuanom atɔn no okom Misraim omu nim sɛ Joseph ti ase na debi ametena se na me analysis me go school no me English e be content analysis sɛ me ya aya me ti ase sɛ Joseph nuam panifo mu Joseph na Joseph oyɛ ketewa ɛna akuhu wɔn enyame ne tim yɛ saa hallelujah amen ɔmakum oguama bi ade mogya na keka ataadeɛ nim ade ataadeɛ no ade akɔkyerɛ Jacob sɛ Joseph wawu na kɔma ba ɔmo kɔ Misraim na Joseph ahu ne nyam panimfoɔ but ne nyam panimfoɔ ɛnhu no afei na Joseph ayi ne ho adi ɛde akyerɛ ne nyam panimfoɔ no nsɛnkyerɛ wɔ ne sɛ ɔmo de atade a mogya kekam akɔkyerɛ sɛ Joseph wawu no ɔmo na sa akɔ na agya kɔka kyerɛ ne sɛ yɛgya Jacob Joseph no nwu yɛ ɔda so te ase bon nsɛma Joseph Nyankopɔn no amen wanzo amen I don't forbid that mercy ana marima mi ensai ɔhene furu ɔmo sɛ ɔmo mfiri gyanim mmra mfuru gyanim mmra yes na amantam ahemfo ana amantam ahemfo makoma ne amradofoɔ ɛne ɔhene gyinafoɔ no ɛne ɔhene gyinafoɔ ohyia sɛ ɔbɛhwɛ mɛmɛn ɛna ɔmo kɔ hyia sɛ ɔmo bɛhwɛ mɛrimɛn sɛ ɔgya anya wɔn honam so tumi na wɔn tirinwi anhyɛ na mpo ɔmo tirinwi anhyɛ na wɔn ntwontwa nsakyera na wɔgya hohwɛ mpo amfa wɔn ho yes na Nebukadnezar bua sɛ ɛhɔ ɛna ɔhene Nebukadnezar bua sɛ nhyia ne Shadrach
And now Ishra and Kasadrak. Misak Ne Abednego Nyankopon. Abednego Nyankopon. Hallelujah. Amen. And then Ishra Thomas, Isaac, Samuel, and Nyankopon. Amen. Jemeso amen. Amen. Wasuma na bofo. Yampa boyimu. Oba suma na bofo. Roba yi ne nko a wode ne ho to no so. Na oba be yi yam free. O how amania ene enso efri say. Ye de ho to awurade so. Bonsam kase pa wa ha. Amen. What kind Psalm 37 verse number 3 down. O se bata awurade ho. Ye papa. Tina sase so. Dinukure. Hallelujah. Amen. Sa no ma we na awurade pe o. Say oye no man kitinkiti na oni awurade nante a. Onya o ma watamfo da. Hallelujah. Amen. Yemfa woni nsi. Daniel 6 verse number 1. According to Daniel 6:1. Same Luke 7 verse 11. What's it? Yes. Daniel de jatamina mu. Ye de Daniel out to jata aminem. Awrehu. Let me use this opportunity na me educate you kakra. Jebe so amen. Amen. Ye can jata. Science try say or ye carnivore. Yes sir. Aduane wodi eye flesh. Nipa enam moja sa no man no pe. Ana onipa te say ye omnivore. Ye de etimi di ni nyina bi. Hallelujah. Amen. Enti carnivore entimi ni onipa entimi ntina ma ni nye. The movement jata se komuteno se komuteno obe wunu onipa anasa abua bia otimi eyi ni wadua no ye de a obeche We are life nko ade. dem so amen. Amen. Ye de Daniel atu jata amnam na te se ye de Daniel akoto na tamfu amnam sa no ma mienu enhia kekama me What's it? Na eso daru ani say. ana eso hene daru ani say Wodi amantan ahemfo. ode amantamu ahemfo Oha duonu besi na hini yesu. oha aduonu ebesisi na hene so jeme so amen. Amen. Ye Ghana ye ebi asipe say oman bia ye yi president oba no yi ni ministers ye fra bibi e mane hawo ukokura no wa nya bibi a makere wade jeme so amen. Amen. Ye fra bibi delegation of powers. President Oti Accra, ontimi ma krofom ha de bia. Enti atwa se wo yi minister. Na wasai MCE. Enti MC na owo ha no. Or represent President of Accra. Jeme so amen. Amen. Enti ohene Dario no ono nko ntimi nye. Enti atwa se wo yi amantamu enipa ba ko 120. Sir. Woni ahema no so nyina Sir, so. woni ahema no so. Yes. Na won so abrempon ba sa. Yes. Na yo mu ba ko. Ana 120 no. Wasai yi abrempon miensa. Daniel ya me beka no wasem. Oye mu ba ko. Hallelujah. Amen. Hana so wen wo. Hana mane no wo. Unko jidini na woni hawbia o. Na wona mo free ensan yi wo num bi. Ema yi wo pebi. Na ekaketo abi sen kabon nsam be ma blestek etwa wo motum na nka wawu. Ebisa omu ha. Hallelujah. Amen. The moment oba jidi asori pe. Na enipa bi ahwe wuti we nya asori bi anko. Oh. Tejidi. E ba cha jidi fan club. Debi sorry. Obi tia ofere se wo jidi. Pa. Aya na ma wre wo. Nto. Se jidi ni abrantie. Jidi ni ababa wa. Awurade aboa no e wo ko suapon mu. Ontimi post jidi nwom on status. If you said ni mate for be hunu say okọ jidi asori. Onko any status they were posting chata wale. Enum bi aba onu ne posti. Biggest Nathaniel na da ho. Pa. Enso on posti eya bra asafo a oto nwom da. Ofere say be ko so okọ jidi asori. Hallelujah. Amen. Me say jidi we ebo ye ho ban. Kwasem. But unim jidi kan ya na di. Baby am ko ye service. Omunim se me ye jidi ni nti. Satan me nware yo. Meti ho staff ho. Na omudi nkomo bi a. Omo ye me teacher fo omo kire made e. Na me mako school abeto omo. Na omudi obuo ni ani dia ma me akora ne se emo sete ha nti nkomo na ye di na emwa. Emwa oyesofo. Me teacher fo mpanimfo omo kire made e. Ama ma wi akọ investor abeto omo.
Enti omo suma me said omo pe bia o. But nkoma omo di no. Omo ti me hwe manim ka kire me say. Emos tie enti nkoma ye di no. Emwa. But onko no didi ni bi omo di nkoma a. Ona o control affairs. Center. Katua. No akatua. Katua, no akatua. Ha! Awreho. Awrade won sacha yenda. Amen. Ana ye de Daniel. Aka enipa miensa ahead of the 120 no. Yes. Sɛ amantamfo ahwemfo. Emu ankontankyerɛ wɔn. Ma me nkyerɛ wade bi wɔ ha. Yakɔ school kakra. Yasaba awrade ni bi wɔ ne akyerɛw. Won say Ghana ye wɔ chief of staff. Ministers ni nyina report ma chief of staff. Hallelujah. Amen. It is who is minister of environment. What's the chief of staff? Sir President per se. Who minister for environment? Or you want to be a kind of chief of staff? So, if so, no, I am very close to the president. So, Amen. Amen. To Ghana, say chief of staff here, Honorable Julius Deborah. This position be, and Daniel Nyaya ahead of the 120 ministries in Obrai. Sir. Yes. Amantam ahwemfo no mu ankontankyerɛ wɔn. Na ɔhene adeam wɔ no. Yes. Na Daniel yi. Yes. Ɛkyɛn abrempɔn Na a. Daniel yi a ɔhene yi no. Na ɔkyɛn abrempɔn no nyinaa. Ɛne amantam ahwemfo no. Hallelujah. Amen. Esa wɔn nkonkron ɛte Daniel mu nti. Gyedi ni baabi a wobɛduru bia. Etwa sɛ wɔkyɛn. Enipa bi a ɔno wɔn hɔ. Gyeme so amen. Amen. Hɛ adeɛ baako a mani gye wɔ gyidi asɔre wei mu. Omo ba tech no. Wokɔ mo graduation na efe o maame. Gyedi ma nyame asira yɛ. Gyedi ni bia no a wɔbɔn gye wɔn hwɛ na kwan yie. Gyedi ni a wɔbɔn da bi wɔn kɔ na asɔre yie. Gyedi ni hɛ wokɔ graduation wei same bra wanim. Bra wanim. Wona wa. Wei ebna da mene na yɛ mpaabɔ. Ya wa da yɛ mpaabɔ. Efie da nwumre wɔ yɛ ɔhwɛ. Meme ndo yɛ asɔre. Me kɔ na graduation first class. Obenya. One more my first class. Hallelujah. Amen. And no boy be can kind tuntum or ha. Or yeah, mathematics. And conta. Enough of college graduation first class. Obenya. Obi about take beyond graduation me makobia. One adia kra na the second class apa. Tidi fo. Onyamia ye bibi ni nyina ye we. Hallelujah. Amen. Nyamia ye we ni bibi ba munim. Oyi ni so witiri mu pa. Na adwen ne dane. Na adwen no enya bibi kura na e dai. Na ye. Wei. Jiri for your secret nani. Ye nya di so witiri na ye bompa ye ni ye pu witiri mu a. Wona ko school awe a efe na wudi first. Hallelujah. Amen. Jiri asori bonsama jiri asori ye. Ode amantam wa hemfo. Yes, Shadrach, Meshach, Abra. Na Daniel yi kyɛn abrempɔn. Ɛne amantam ahemfo no. Efiri sɛ. Na honhom a ɛkyɛn so wɔ ne mu. Na honhom a ɛkyɛn so ɛwɔ ne mu bɔnsɛm a honhom no. Honhom a ɛkyɛn so. Den na ɛwɔ mu. Awerɛhoɔ. Obi abufuo yɛ ne mu ma. Konkonsa ye ne mu ma ensanuma ye ne mu ma ento onwuro nyame ne mu nyam wo se Daniel de na wo homa e kyan so ɛwɔ ne mu na ɔhene ɛyɛ de na si ama no so nyinaa yes ana abrempɔn ne amantam ahemfo no ana abrempɔn no ɛne amantam ahemfo no ahwehwɛ sɛ ɔmohwehwɛ sɛ obenya Daniel ho asɛm bie ɛwɔ hene no fam amen umpagya mu ɛhɔ na ɔbonsam sɔre Jeme so amen. Amen. Daniel oh no any problem ya. Or hini pagya no no. Na we didn't see amantam ahemfo no so. Ɛhɔ na enipa bi a time. We your differ. When we say a time bi ba bra so a. You are not the first person. And you will not be the last person. E bi asida. Jeme so amen. Amen. Na to was here. We your nyame sofo. When we say na ka nipa bi kura na we fine. E ba say obeye osofo ye asofo na efe wa twene ho. Onya ne hwe but ohun wan watwam ona won kasa ebi asi wo Bible mu da wo ye nyameduma ye ni bi wo hwe wo kwan ye sesi a onamofo bi a na nka no mo nante se o ma sase atwe ho wonya mo hwe ebi asi wo Bible mu da
hallelujah Amen. enipa yi sase tan Daniel Ahwehwe ase. ana omo hwehwe ase Obenya Daniel ho asɛm bie. obenya Daniel ho asɛm bi Ɛwɔ ahinu no fam. ye wa hasa obi pɛ ye ho asɛm bi ate wonte o se dia na ate wonte se suma se yi sei sa eba ne sei obwa eni age Awurade mfa bɔ ne nkyɛ Amen. Awurade wo yɛ mɔbɔ Amen. na wo ma yɛ kwan nyɛ pɛ na yɛ nwini papa dwene papa na nu na yɛ nhyira ɛndwene mmɔne ma nipa da na sɛ wonya wu a mepakyɛ wonya hwee wo so wobɛwu Obi abɛkɔ bi. wonya hallelujah Amen. Daniel mpagya mu no enipa bi ɛpɛ ɛsɛ munya ne ho asɛm wo ba gidi mu pɛ ɛna nipa bi pɛ ɛsɛ munya ho asɛm wo sɛ asɛ wo ba modern pɛ ɛna nipa bi pɛ ɛsɛ ɛnka wo munya ho asɛm na so Awurade bɛka bo nsɛm ani Amen. na Awurade bɛgye yɛ foro bo nsɛm nsɛm Amen. na ɛbɛwie yɛ nkunimdie gyeme so amen Amen. me nua kenkan According to Daniel 6:4 and 2 no. read the Bible Nanso wanya ne ho asɛm bia. nanso wɔn hwehwɛ sɛ wɔmenya Daniel ho asɛm so wanya Ɛfiri sɛ. odiifo tie nie ɛwɔ mu sɛ yɛne akɔnkɔnsafoɔ ne te Pa. bahwɛ sɛ wonya biribi ma ɔmo nka deɛ wom ɔdwonto ne hwɛ ne yie akɔnkɔnsafo ɛmu deɛ but ɛnya biribi ama ne nka deɛ wom Pa. hallelujah Amen. wobɔ wo mmɔden nso ebi a sikani bere wɔ mu kɔnkɔnsa ni kohu na wɔka onifɔ ɛwɔ mu gyeme so amen Amen. sɛ wonom nsa sie na obi bɔ ka sɛ aberante yi nom nsa mebakyɛ onifɔ gyeme so amen Amen. but hwɛ sɛ woabrabɔ a wopɔ no ɛtene Pa. debi ayɛ meka saa asɛm wei yɛwɔ JHS na yɛfrɛ course bi pretech na yɛkɔ a ne yɛde drawing board kɔ na yɛama yɛ A4 sheet ne yɛde ato so na yɛyɛ drawing yɛsɛ mondraw borderline hallelujah Amen. borderline na wodrɔ no yɛde ruler ama wo ane yɛde pencil so yɛde aka ho yɛsɛ draw na musuo nka wo na deɛ wodrɔ no kyia kɛkɛ wobɛhu sɛ o madam Gloria ogyina m'akyi na wagye me T square me nso mabusua mu ɛyɛ ne yɛn nsa wo so kakra eti T square ni gyina me so na me nsa ne yɛ se na madam yi timi hwɛ me twa deɛ na na kyia a wɔn sɛ T square ma pampa mu paa ne nyina ne sɛ deɛ wɔsɛ me ndɔ na ɛnyɛ tee ɛnyɛ straight no matea no enti ɛnu nti ɔde T square abɔ me nyamesum ni gyidi ni abraba wo bɔ no sɛ ɛtia pɛɛ wo deɛ ne nyɛ T square o Awurade deɛ kuma hallelujah Amen. ɔde akuma pa bɛsiw tirim enti yɛnhwɛ sɛ abrabɔ a yɛbɔ no ɛtene gyeme so amen Amen. kenka ba boma me Nanso wanya ne ho asɛm bia. Ɛfiri sɛ odi nokorɛ. ɛfiri sɛ Odi nokorɛ. na Daniel yɛ nokɔfoɔ Pa. Psalm 15 verse number 1 ɔsɛ deɛ ɔfata Awurade ntoma dan mu tena
Kenkan kakra me. Psalm 15 verse 1. Read the Bible. Ewurade. Ewurade. Wan na bɛsoa wo ntoma dan Why tena never mu? see you to my dentinem? Wan na bɛtena bepɔ Now, kronkron why so? cry necessary? What's now people conclusion? Deɛ wɔnante pɛpɛɛpɛ. Bible say, dear one not to prepare. Na ɔdi asɛm Now, tena what ne. dear sentry? Na wɔka n'akoma mu nokorɛ. Now, what can I come moon crack? Na ɔmfa ne tɛkyɛma ni Now, nsekuro. one for the text of a niece crew. Na wɔnyɛ ne yɔnko bɔne. Now, one young young company. Na ɔmmɔ ne mfɛfoɔ Now, ahohora. one money for Fahora. Ɔno ara ne so. On one is one. Ɔbu nipa huhu yɛ ne Put the tia. power tia. Na ɔdi wɔn a ɔsɔ Awurade no Now, ni. do one now was slow. I didn't need. Ɔka amanyina ntam a Come ɔsakra. on, young Tama was such a. Ɔmfa ne sika ma huri On fam. fancy come out with them. Ɔnye deɛ ɔdi bem hɔ On dɛm yet deɛ. the people know them with dear. Deɛ wɔyɛ nyina no. Dear, why your son on my way? Wɔyɛ nhwima da. One now, we are young Pomba. Amen. Concept Gasewa. Sir, what it is sound on my way? Now one can one. Yes, you are disqualified. Disqualified. What free? On fata said that we could have it. On Kamakuma Munukura. On Ninukura. Didn't need and throw a free about who. Hallelujah. Amen. Or so 40 minutes, my 4 comedy. Now, so far from the Juma for Sabia. Meeting Ajibot Jansen. Juma ni free beer, I just want a bar. Not so far from the say, I ain't no free bar. Juma ni on so the crime to chin was a soft from Madru Tech. Madru Tech, maybe that's what I didn't pass. And the Yenina, and I rather quite Papa Bonio said, hallelujah. Amen. O didn't come on the crack. I said, Daniel, now I am no quaffwa. Every so didn't credit. Yes. Now one home from swap. Now, one who Daniel home and from Swoopia. And now Bonnie Bia. And to what way? Yen home from Swabinka. Oh, Hallelujah. Amen. What you were yen home from Swabinka. Say you better home from Swabia. Maybe I tell me about something catcher will say. And now you're on Quatia. And now you're doing bread. Today is the day for you to repent. So one such right now, about our excellent to me such a hallelujah. Amen. Yes, we frown. Your table name one young quack. You're not going to grab a side of panel on carry the money home. If the Bible catcher and say, dear one young power or Yapone. Now, Empo want to be Yapone every say, but in a manual day. Then the tomb. Oh, Daniel, now credit to him. Now, besides, I will credit to one. A radical such and a bonny piano piano. You who are some country of such a few. Now a radical Joe. A few times for them. Amen. Amen. Break. Daniel says 5 for no. And a man can't say. And a man can't say. Ye not Daniel once and Bia. Ye not Daniel once and Bia. Branton, now at this year won't be. This is a young be. Ni young pomera. Bra. And I'll bring pony a man to my home for no. And I'll bring pong. Any amount of more him for no. I got 12 and I can't say. I know what 12 and no more say. Or he died with young Quada. Hallelujah. Amen. Yeah, plotting against Shadrach, Meshach, and Abednego. I'm call him Nebuchadnezzar. Assemble. Or any young Quada. I'm about Dario and Chainsaw. One of the catch and say, or Henny. Young Quada. Young Quada. Hallelujah. Amen. Or some of the baby with the kind high pill. High penal. Jemeso, amen. Amen. Or any young Quada. Yes. I am free more Brempong. And yeah, Macoma. And then my poma. A man to my home. A man to my info. And a enough. Any enough. And I'm Lord of War. Yes. And you know to a Gina said. Read the Bible. What do I hear about ballet? Now, once a moment said. Obia baby saying Yango Ponho. Or any somebody said. Obia baby saying Yango Ponho BB. I know the baby or her. Obusa dear and be a sign. Yes. A Joe or Heno. So Obi sa or Yamibu ho BB. Na enya wo hene ho a. What the number 2 terminum. O hene makwan na yamfa no to terminum. Hallelujah. Amen. Amako hene nchen. Akwa se semra. Emra yi nyina ano. Eye se yebenya Daniel ho asem. Deme so amen. Amen. Emra yi nyina botaye ne se yebenya Daniel ho asem akanti ana ye semra. Read the Bible. Enti o hene. Se emom no den. And or in say emra no den. No one creature atra. Na won kruchire atwera. One satra. Said the media ni pesi amra. Said the media any pesi amrante. Hallelujah. Amen. Ya wo mra mienu. Ya wo mra mienu. Ya wo written constitution. Yes. And ya wo unwritten constitution. Written constitution no. Ubetimi asa aka say a rigid constitution.
ana unwritten no wobɛtumi ka kyerɛ sɛ ɛyɛ flexible constitution. Hallelujah. Amen. Yeah, ɛyɛ written no broni ka sɛ ɛyɛ rigid. Yɛ ka sɛ bibi yɛ rigid a ɛyɛ den sɛ wobɛtumi ada ne ani. No And you were unwritten, which is obetimi na no ka bibi na yɛ hɔ. And ɛyɛ very flexible. Wotumi dane ani ma ne yɛ yie. But when you twerɛ pɛ na wo append signature si so. Ɛte sɛ Ghana Parliament ɛkɔyɛ mmara. Ensi hɔ. Yɛsɛ ɔyɛ laws. Owia na president ɛde ne signature ɛde ɛsi so. Na abɛyɛ mmara. Nti we go school there tell me say Parliament they pass bills before say president no ever sign no ɛnyɛ law ɛyɛ bill. Onya de ba bonten na president sign a afɛ de abɛyɛ law. Ti Ghana mmara ɛyɛ written constitution yɛatwerɛ to hɔ and it's very rigid. Amendment ɛyɛ den. Hallelujah. Amen. Enti mmara ɔyɛ be say no ɛnyɛ flexible ɛnyɛ unwritten. Nemum ɛyɛ very rigid and written. Said the media ni pesi amra won San na media any person amra ne tie. Yes. Yenti ohene Dario ma wo krukyira atwere no. Yenti ohene Dario ama mo kyerɛ amra no. Na da no te se Na eba se Daniel te se wo krukyira atwere no. Wo kyerɛ amra bi saa no. Okɔ ne fie. Ana Daniel kɔ ne fie. Anso na bansoro dan mu mpuma. Na banso dan no punu bi abie. Kyerɛ Jerusalem abie bi. Yes. Na okoto ne na Ana Daniel kɔ ye. Ana wo koto ye. ne nan kroma nim Obon paye saa sɛ. Obon paye sɛ. Obon paye da ase. Obon paye da ase. Ne nyankopɔn anim sɛ Ɛwɔ ne Nyankopɔn anim sɛ. sɛ ɔyɛ ne daa no. Sɛ de ɔyɛ ne daa no. Ana melema yi bɛtoa Daniel. Na yasamra no me ba obi mwa na mame obi mwa na mame ana Daniel what mra ne pe ana okɔ ne fie ana okoto na wo bɔ mpaye Ɛda ase. ana ɔda ase Ne nyankopɔn anim sɛ de ɔyɛ ne kane ne no. Nyankopɔn anim sɛ de ɔyɛ ne kane no Ana melema yi bɛtoa Daniel. ana emerima ya ɔmo pɛ Daniel ho asɛm yi ɔmo ba na ɔmo bɛto a Daniel Na ohunu ne sɛ obusa adeɛ koto sire nyankopɔn anim. ohunu sɛ Daniel ebisa Awurade na ɔkoto so Awurade ɛwɔ Nyankopɔn anim no Ana otwipini bɛka ɔhene anim amom no ho asɛm. ana wɔtwipiri yɛ ana ɔmo ba ɔhene nkyɛn ana ɔmo bɛka sɛ ɔhene ɛmmerɛ a wɔsɛeɛ no Wahyɛ mmom sɛ Daniel wɔntumi anyi so wɔhyɛ sɛ obi a mmɔ mpaeɛ bi ɛnkyerɛ Nyankopɔn na Daniel deɛ hwɛ sɛ wɔbɔ mpaeɛ. Hallelujah. Amen. Read the Bible. No onipa bi a obebusa nyame ana nipa bi ho adeɛ Na sɛ ɛmmerɛ no kyerɛ yɛ sɛ onipa bi bisa Onyankopɔn anaasɛ onyame bi wɔ adeɛ a aduasa yi no agye wɔ ɔhene hɔ nko a gye wɔ ɔhene hɔ nko a no wode ne bɛto gyata mu wode ne bɛto gyata mena mu ana ɔhene bua sɛ ana ɔhene bua sɛ asɛm no atim sɛdeɛ media ne pɛsi asɛm no atim sɛdeɛ media ɛne Persia mmara no si teɛ no. Hallelujah. Amen. Kyerɛ sɛ deɛ yɛku kyerɛ yɛn ayɛ very rigid. Wontumi amende ɛma ne nyɛ yie gye sɛ ɛpaase through some processes. Gyeme so amen. Amen. Daniel nti ne yɛayɛ saa nnoɔma wei nyinaa. Mɛsɛ ɛnnɛ Awurade ɔnyi yɛn mfiri atamfoɔ nsɛm. Ɛpɔ bɔne nsusuyɛ bɔne adamu ne tumi ɛbɛyi dɔm homfi a ɛhyehyɛ mmara bi ɛpɛ sɛ ɔde ɔhaw ne amanneɛ ba yɛn so ɛnɛ Yesu dim Daniel Nyankopɔn no ɔbɛgye yɛfiri mu. Amen wɔ fam. Amen. Wopɔ nsɛm anka Awurade ahyira wo. Hallelujah. Amen. Read the Bible. Daniel chapter 6 verse number 13. And we boas wa hene say. Ana wo boase wo hene say. Daniel ofri atukofuo mu no. Daniel ofri atukofuo ni mu no. Omu. Na emo a wahyɛ no nso omu. Na emra a wahyɛ no nso omu. Ɔsrɛ na desrɛ da kro mprɛnsa. Na ɔkɔ n'anim a ɔsrɛ na desrɛ da kro sɛ. Mprɛnsa. Hallelujah. Amen. Odifoɔ bɔ mpaeɛ sɛ. Hey, awre huo. Nyame dwuma ni wo bɔ mpaeɛ sɛ. Jene ni wo bɔ mpaeɛ sɛ. Ɛna me maame mo kura deɛ mama bo nsɛm wia mo. Sɛ obi tena TV ho a from 6. Ɔhwɛ broni a ɔka twi. Ɔhwɛ bi wɔ Mass TV. Esi a na wɔyi aba Adom TV. Esi a na ɔkɔ UTV. Ɛhe bi na mo yi bi o. Adom TV. Owia na ɔkɔ he Adom. Owia na ɔsakɔ ɔyere pa. Enti obebe TV ni saa na about 10, 11. Onya time. Ɛmmɔ mpaeɛ na wɔda
obeso daye no na tanu ne bragia ekọ edwom tanu ene bragia no okodwom dia wo ya na wakoso daye hallelujah amen enka obeso daye na onkunku na bekasa akyerɛ wanya ne saa eno na obetimi so daye na ohunu sɛ aboa nantwie pam no minya ransfo enka de tin yi ka baba na nka wo bompa ye awurade nantwie ya pam mi hunu mɔbɔ na wode mra na sɛ ninsɛm osɔre anu akɔgye awate no asa to nantwinam ntwie no pam no nantwie na pam no to nantwinam de ato so ɛna ɔkɔda bi ɔnantwie no betietia so ɔmɔ mpaye hallelujah amen Daniel unu sɛ nsɔre aba no ɔbɔ mpaye saa emprensa da koro menya kenkan verse 14 yes ana ohene ti asɛm no na ohene ti asɛm no ɛyɛ ne yakɛseɛ ɛna wɔsɔe ne tiri mɔ Daniel ɛna wɔsɔe ne tiri mɔ Daniel sanka wɔbɛgye no hallelujah amen sanka ohene pene so ama emra no mo hyɛ no ɛyɛ unwritten ana sɛ ɛyɛ flexible a enkotimi Daniel no to wɔsɔe ne tiri so ɔbɛgye no but emra no mo hyɛ no na ɛyɛ very rigid hallelujah amen na ɔbɔ mmɔden akosi owiatɔberɛ na ohene bɔ mmɔden akosi awiatɔberɛ sanka wɔbɛgye no sanka ɔbɛgye Daniel na mmarima no bɛtoa ɔhene no na ɔmmarima no aba bɛtoa ɔhene no ɛna wɔka kyerɛ ɔhene ɛna ɔka kyerɛ ɔhene sɛ ɔhene hunu sɛ ɛyɛ Media ne Persia mmara ɛyɛ Media ɛne Persia mmara sɛ ɛmmom ne ahyɛdeɛ biara ɔhene ahyɛ no mmara bia ɔhene wɔhyɛ no yɛnane ani hallelujah amen enti na ɛyɛ written constitution which is very rigid signature na yɛ adwuma ɔhene wanya pɛ new signature na abɛyɛ law ne deɛ ɛtwa sɛ obi adi so enti sɛ obi abu a na sɛ ɔyɛ mmaratoni ɛtwa sɛ yɛde ne fa or face the penalty hallelujah amen menya keka ɛna ɔhene kama wɔkɔfa Daniel baeɛ ɛna ɔhene ɛkama wɔkɔfa Daniel baeɛ na wɔtoo no twene gyata menam ɛna yɛto Daniel ɛto gyata menam hallelujah amen yɛde nipa akɔto ne tamfo menam ɛwɛfo ne nim sɛ baabi a wowura wɔde atamfo bebree atwa wo ahyia ɛnso nsuro awurade ka wo amen hallelujah amen adwuma mu wɔ no wɔhunu sɛ obi asɔre tia wo nsuro awurade ka ho na sɛ onyame wɔ yɛfa wɔn koraa ne yɛnsuro no sɛ awurade ne yɛnkwan wɔden a wɔn anim na ɛho popo nipa bɔneni a wɔhyɛ yɛn so na wɔtan yɛn sɛ ɔbɛtoa yɛ bɛsunsuan a Bible sɛ ɔwatiri na ɔhwe ase na sɛ ɛdɔm tere yɛ so nsrabɔ yɛ yɛnkoma ntu ɛfiri sɛ awurade ka yɛn ho David mpaebɔ ɔbɔ yɛ me dɛne sɛ Psalm 27:4 asɛ awurade adeɛ baako pɛɛ ɛna mesɛ wɔ awurade ɛno na mesɛ akyerɛ kwan sɛ mena medeɛ nyinaa da mɛtena awurade fie hallelujah amen ma ne nyɛ wo priority sɛ wona wobɛdeɛ nyinaa wobɛwɔ awurade nkyɛn na awurade nkyɛn na bɔmmɔ wɔ awurade nkyɛn na yɛdie wɔ awurade nkyɛn na nkonimdie wɔ dɛmɛ so amen ɛna ɔhene kama wɔkɔfa Daniel ɛna baeɛ ɔhene kama yɛkɔfa Daniel baeɛ ɔtoo no twene gyata ɛna menam yɛtoo ne to gyata menam nanso ɔhene bua se Daniel sɛ ɛna ɔhene bua se Daniel sɛ Daniel wo Nyankopɔn ɔsom no daadaa no wo Nyankopɔn a ɔsom no daadaa no ɔsom ne daadaa ɔna ɔnye wo wɔ Nyankopɔn a ɔsom ne daadaa ɔno na ɔnye wo wɔ Nyankopɔn a ɔsom ne daadaa ɔno na ɔnye wo wɔ Nyankopɔn a ɔsom ne daadaa ɔno na ɔnye wɔ hallelujah amen ɛyɛ wo dɛ nso wo nso nyame daadaa nanso mpa bɔ yi obi a na adwene sɛ waba na yi gye homeda ɛna ɔbɛba ɛyɛ daadaa nyame so dabi awurade wɔn nsa kyerɛ yɛ hallelujah amen wo Nyankopɔn a ɔsom ne daadaa ɔno na wɔnye wɔ nti aberanteɛ bi bɔ ɔnyom yɛfrɛ no Kofi Kinata ɔsɛ part-time Christian you want to fight full-time devil ɛna ɔka biribi sɛ you dey joke hallelujah amen woyɛ part-time Christian obi wɔ ha homeda mmiɛnsa na waba asɔre baako ɔbaa no abɛtena hɔ ɔto nnwom a ɛmfa ne ho wo pirikyi a wo ahyɛ dɛ nya sɛdeɛ wanya kɔɔ na wapie a woyɛ part-time Christian hallelujah amen ɛyi nti wote fie woyɛ dɛn woyɛ mu nhyɛ sɛ wo sɛ yɛbɔ mpaeɛ obi wɔ ha kurofuro bi yɛ mpaebɔ da bɛn ukuada yɛsi afei mu from January ebesi August ɔma mpaebɔ ukuada da obi wɔ ha ɔma mpaebɔ ukuada da ɛnso ɔsɛ ɔsum nyame daadaa awurade ɔnsɛtera yɛ daa amen
Awurade wo yɛ bɔbɔ. Amen. Ɔsɛ Daniel. Onyankopɔn asom no daadaa no. Onyankopɔn asom no daadaa. Ɔno na wɔnye wo. Ɔno na wɔnye wo. Ɛna ɔde ɔboɔ bɛbɛto amena no. Ɛna yɛde ɛboɔ ɛbɛto amena no. Hey, sɛ ɔbɔnsam de nyame nkurɔfoɔ kɔ nsɔhwɛ mu a Mmiam. ɔyɛ sɛ yɛn mma kwan bi kura ne yɛnya akwanya bi apue yɛde nipa akɔto gyata mu na yɛsaa de ɛboɔ to ano. na kyɛ sɛ gyata no ankum kora a ɛsiw bɛkum. Saa. Hallelujah. Amen. Nipa yɛ nipa bɔne nie o. Akyɛ. Nipa nyɛ sɛ gyata no ankum kora a ɔso bɛyɛ dɛ ɛbɛkum. Nti yɛfa alternatives gyata nkyɛ no gyata nkyɛ hɔ a ɔso nku no. Saa. Keka baabo ma me. Na ɔde ɔboɔ bɛto amena no. Ɛna wɔde ɛboɔ bɛto amena no. Na ɔhene de ne pɛtia. Ɛna ɔhene de ne pɛtia. Ɛne na berempɔn pɛtia so Ɛne ano. na berempɔn pɛtia so ano. Na wansakyerɛ Daniel ho adeɛ Na biara. wansakyerɛ Daniel ho adeɛ biara. Ɔhene kɔɔ n'aban mu. Ɛna ɔhene Dario ɛkɔ n'aban mu. Odi abuada anadwo Ɛna nyinaa. wɔdii dan. Abuada anadwo Odi nyinaa. dan. Abuada. Okristo ni bɔ mpaeɛ o. Saa nnwom na ɛmɛ dɛ na biribi wɔ hɔ yi ɛnsi kwa. Nsi kwa. Hallelujah. Amen. Bɔ mpaeɛ na biribi nsi kwa. Bi nsi kwa. Ɔhene Daniel di ma Daniel. Di buada. Bɔ mpaeɛ anadwo ne nyinaa. Ɛnɛ yama phone. Deɛ ɛna mɛ wura ho no phone. TikTok. Ɔkyate kakra. Tifo a ade bɛkyɛ mo ɔkɔ mpaebɔ. Ɔsɔfo a ade bɛkyɛ ama ɔkɔ pagya wo nsa ahyira asafoma. Sampakani a ade bɛkyɛ ebi a na wɔbɛka Awurade asɛm akyerɛ asafoma. No afa phone from 6. No ɔkɔ WhatsApp kakra a na wakɔ kyate. Na waba TikTok na wabɛhwɛ Akabeneza ɛne Donske. Na wabɛsere saa na odifo ada. Na nyame dwuma ani ada. Awurade wɔn nsakyerɛ yɛ. Amen. Ɔsɛ wɔhene Dario. Ɔkɔɔ n'aban mu. Ɔkɔ n'aban mu. Ɛna odi abuada anadwo Ɛna no. wɔdi abuada anadwo no. Wama wɔmfa ne mpenafoɔ no mu bi ama n'anim. Na wɔama na fa ne mpenafoɔ no bi ama n'anim. Hallelujah. Amen. Nyame nipa ho a yɛwɔ ha. Ɛne nyame adwumayɛfoɔ mu yɛnti asɛm wei nso. Opuo ne ani dɛm. Sɛ ɛba sɛ yɛba Awurade anim wɔ mpaabɔ mu a mebakyɛw ɛnkɔ yere ho. Ehia paa. Ɔsɔfo difoɔ sampakani tuntuni a wobɛkɔ mpaabɔ adetiam na akɔlɔ nti wakɔ yere ho ɛyɛ bɔne. Awurade nsakyerɛ yɛ. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ɔse ɔhene ani bere wa mɛyɛ mfa Ne mpenafoɔ no ne mu bi mpenafoɔ no bi ama anaa ne n'anim. yerenom amma n'anim. na n'ani soroe. Ɔno deɛ ɔyɛ bɔneɛfoɔ. Saa. Ɔnyɛ ɔtene ne ti sɛ deɛ yɛtene a yɛsom nyame no. Enti na ɔwɔ mpena no. Ba yɛ deɛ ɛyɛ yerenom. Ɔsɔfo ade tea wobɛkɔ asubɔ na wakɔ yere ho. Asubɔ bɛyɛ na wokɔbɔ. Tu sɛ da o tu sɛ da. Pɛ asɛm bi ka kyerɛ deɛ wɔbɛbɔ asu ne sɛ nsuo na yiri enti ade tea bɛbɔ wo. Ɛnyɛ emergency. Hallelujah. Amen. Yɛwɔ asɛm bi wɔ wɔ sɛ wɔn ne ma wo nyansa bi ma wo ka. Wakɔ yere ho obi ateɛ de wokɔbɔ n'asu. Deɛ na pɛ sɛ ɛyɛ. Ka asɛm bi kyerɛ no. Twɛn. Nsuo na yiri. Nsuo no kura sɛ emu asi enti etim a mɛde wobɛkɔ. Okay. Nipa ne bɛgye wo. Dabi mo yɛ nkɔ huhu. Na Awurade mfa yɛ mo nya adwuma. Na ensi yɛ gyeme so amen. Amen. Daniel chapter 6 verse 19. Yes. Ɛna ɔhene sɔre ahomakye. Ana ɔyɛ ne sɔre ahomate. Ɛbrɛ a n'anim nya ntete Na yɛ no. anim nya ntete. Wɔyɛ ntam kɔ gyatam na no. Ana ɔyɛ ntam. Ana ɔkɔ gyatam na no. Ɛbrɛ a ɔhene no bɛyɛ amena no no. Na ɔhene bɛn amena na no. Ɔde awerɛhoɔ ne teɛ mu fɛ Ana Daniel. ɔhene no de awerɛhoɔ. Ti yɛn nya bi kɔ haw ne amanneɛ mu a ɛyɛ yɛn ne gye anaasɛ ɛwɔ awerɛhoɔ mu. Oh. Bisa ho fa. Wei ɛyɛ rhetorical question. I demand no answer. One kasa yɛ answer ne ma wo. Hallelujah. Amen. Sɛ odwumayɛni bi kɔ haw ne amanneɛ mu a odiifoɔ dwonto ne sampaka ne gyidi ni ɛyɛ wɔ ani gye anaasɛ ɔwerɛ hɔ ma no. Buafa gyeme so amen. Amen. Ana ɔhene de awerɛhoɔ. Ɔhene de awerɛhoɔ teɛ mu fɛ Daniel. Ɛne etia mu frɛ Daniel. Ɛna obua Daniel sɛ. Ana ɔbua Daniel sɛ. Daniel. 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 Onyankopɔn te asefoɔ no ko a. Bɔnsɛma Daniel wɔ ha. Daniel. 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 Onyankopɔn te asefoɔ no. Akoa. Ɛnɛ hwehwɛ sɛ wobɛyɛ nyame akoa wae. Gyeme so amen. Amen. Na ɛba ne saa a Awurade bɛgye wo firi w'atamfoɔ nsɛm. Aba. Wohwehwɛ sɛ
bɛn awurade ama awurade abɛn wa me se awurade bɛgye wa fira tamfo nsɛm jama so amen read the bible o se Daniel yes onyankopɔn te asefo ko onyankopɔn te asefo ko a onyankopɔn so no daadaa no onyankopɔn a o som no daadaa no onyankopɔn a o som no daadaa no onyankopɔn a o som no daadaa no o som no daadaa no otumi ate wo firi gyatana no mu ana watumi ate wo afiri gyatana no mu ana chapter 6 verse number 21. Yes. Ana Daniel bua o hene se. Ana Daniel bua o hene se. O hene nyankwada. O hene nyankwada. Efri se. Ni nyankopon me sumo no no. Ni nyankopon no. Wa sumo no bofo. Thomas nyankopon no. Wa sumo no bofo. Isaac nyankopon no. Wa sumo no bofo. Etifo ni nyankopon. Wa sumo no bofo. Atotufo ni nyankopon. Wa sumo no bofo. Asampakafo nyankopon. Wa sumo no bofo. Ochi nyankopon ye wa sumo no bofo no. Yes. Wa ba mu jatara no. Wa ba be mu jatana no. Na anya be she. Jatano. Jatano. Wanya be she. Jatano. Wanya be she. Jatano. Wanya be she. Onsama sa nyankopon we. Hallelujah. Amen. Sa nyankopon ni yebo didi na otwe we yo. Ayo no a. Se mu jatano a. Ufia baifo no ntimi mu. Obo mu nyina no. Aya sususura baifo. Sesia yama nyame hu na koye ebaifo hu. Enti obi tia ozuro baifo chen. Nyankopon. Baifo KG2 uzuro. Ah. Erade hu bobo. Amen. Hallelujah. Amen. Onyankopon be mu jatana no. Na wantumi anya me she. Wantumi anya me she. Efri se. Wo hu mi se bi dipe mo nani. Wo hunu se. Dipe mo nani. Wo hunu se. Dipe mo nani. Erade beji wo efri watamfo nsem. But hunu se. Awo erade ani mu dipe. Dipe. Jeme so amen. Amen. Na se ba se wodi fo awo erade ani mu di ha. Obetimi nyewo. Emfri watamfo nsem. Aba. Kenka kakra bi ho ma. Esan se wo hu se mi dipe mo nim. Yes. Na wo hene ni mu nso. Yes. Menya bone bia. Menya bone bia. Eno na wo hene buto ni yam kase. Ana wo hene buto ni yam. Ana wo kan se. Ana wo kan se. Wonyi Daniel fram na ni mo. Wonyi Daniel fram na ni. Ana wo yi Daniel fram na ni. Ana wo yi Daniel fram na ni. Wo tene ba soro. Ana wo tene ba soro. Na wo hu bi bi no. What kind Psalm 40 verse number 1. David said China me train with that. Wo ya so ma. Na wo ya so ma me. Otie me nsi. Na otie me nsam na oyi me nan fira tatem. Adi me si obotan so. Hallelujah. Amen. Eyo nyankopon ne peta obi efura mam no de na ba abaye ne djuma. Enu nti na e wadansi de bebre wa. Obi wa say manom nsam obi asesa na nyame afre me se wo sofo. Awurade ayi wa fura munam. E na ode wa ba mapom adwaso na na wudi ne sofo.
hallelujah Amen. ana oyi Daniel firi amunanim na ɔde ne ba soro ana ɔde ne ba soro na wɔahu biribi eti no na wɔahu biribi a eti efiri sɛ Daniel de ne ho to Daniel de ne ho to Nyankopɔn so Daniel de ne ho to Nyankopɔn so Daniel de ne ho to Nyankopɔn so ɛnɛ fa ho to nyame so amen ɛnɛ di awurade akyi amen ma wakwan nyɛ pɛ ɛwɔ awurade dim na sɛ wode ho to awurade so a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo na ɛbɛwie wo yie awurade nka yɛ amen awurade nhyira yɛ amen ɔnte n'anim tiɛnkyerɛ yɛ amen nanso mpa wɔyi obi amfo n'anim to awurade so amen na deɛ ɔde ne ho to awurade soɔ no awurade bɛgye no amen afiri atamfoɔ nsɛm aba amen amen Boom, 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 boom. Hey. Sai ɛne yɛka kyerɛ ɔsɔfoɔ Amos Anɔkye. Nhyira wo. Hey.